Yo, Asante mania kan my me mama mo bia, me mama mo awisi. Me jiri se o twedi ampobo ade ni nananom tumi ni on mada ro menti mo ho ye papa pa. Na ye do twedi ampon na nananom so echia mu nyina da mo ase. Na ja be se mo temi nka de eche papa pa yi nanso so nyame a. Ye se adoma wo ho se won to obuada enti mu nua ba metu. Na makopede ye me ne me so me ne mabusua ede beka ya no enti enne so twedi ampon na nanom so ama yakwanya bio ama ye ba behwehwe ho komo eto obi a bakosam ne de dodo na na maye mato na so me phone no eni moame enti me ye no kakraka se de be ye betumi aye bibiara na aye yie na me gidi ye se mo bia mpo mu den so tiapo na nanom nhira mo no mo ho ban da bi efe na de no wonka mo ho ntemo ni mkyere mo na ja me pedi e chiri enene me pese me no mo kasa sanse na anu enkyere na wotwekura ntwamu ala ena me koto abrante bi a woka senfo ho asem nene na amafo amaba no munya internet nsem keka no na mo nkɔ na nanu na aso mo kobusa nanu mabakosem na nanu mo nsem wonum bedua no de ahye mu no mo ba abonten abeka se woni suma biara wono na mo ko nananom anamo so na won mo ankasa nsekere emfa nkere mo sanse ebehia abakosem bia wotumi abakosem bia ye ntankese abakosem bia ye tukotana abakosem bia wonyina so enti wo beka obi abakosem no wonya ho nyina so a esese okọ nananom enchen na wonum sekere ekere wo ne eyeye de siye de kobaye ene de esese wo hu na eneso so ye beka asen abakosem na asen ma no akwa yesechereman a me ka sechereman a me nka sechere wo asante memnamum ade ye sechere ne yeka ya ene no ebinom kan ko no ka asen edeka ho ya ewompa se enipa dodo na nipakuo no a yemfom so kese esansa asen enye tribe ono ma wo mu nyina obi a wo ba bi ofiri no obachichi ne kuro na titim ni asantefo ye dɔɔso wo mu nti wo yi asen ekuro no anasen bia no si hɔ emu konkon so be aduoson 70 ye pem wo ha no ɛyɛ asantefo ɛde bɛgyekire wo no makuro na brante wa bi ɛyɛ abakosem dwumedie na medie enyewe na meche se ne wonye no bakosem na emum sanse wo nipa dodo no wodi no wachi na wo no henya no nsem no nti esese okona na mo na aso na ne nsem ahodo de babonten no kobusem yi se woni suma ebo ne twedom dia enya saade obi abakosem yentoto no ase otwa abakosem ntra ete wonkwa na so ene nti esese wo mo woni da ho bra wo ka obi abakosem dan konwa tuntum ho ene munua ba fo ni behe mabre tise nkuto manane me chaadwonwo na soso da bia me kan se ebinom won mama won meso na tro ene nsenkeka ahye won dwumedie momenti obede wakase won kasa wan kasa yeja wotobo wo kasa nso ayeja won trebo ti na sesa wo kasa na yeja wotobo se ne ebe ya nkirima besua de ene ye kasen eho asem na mesase en mafiri asen ya na worum ye mpemamnimfo ye na ye fra worum asen mansofo ya worum din mpemanimu a kane na no worum te asantememu adanse na mpemamnimfo yi nkrofo bi a na worum yasafo na worum konwa ne hyisikadwase na worum yakofo mpemanim asenfo yi nkrofo bi a no worum kuyi power hoden yi antokwa ne akon bebre na onum ko ye wasantememu na bere bi ba juru ya onum so mento ne manto ne mankota ne manchechere ne baaye no onum ahodo no aso tutu yi kotechere wonum aman na enkrofo ana kane ye from empemanim no onum ankasa no onum bechechere ekuru bi efe na ansa ya ne wadanse na sa enkrofo yi onum kuro no pese ohunu ba bia na botae no anasa ansa no esia ebe kura na bemben emfefe mantemu pepo bi so eho na no wonmo na se ne midi kan me kire won se mpemanim foyi nkrofo bi omo yakofo e de masanteman na bire bi aso se won mo so pese won me ya mento ne man kwakekere ne bi nti won mo so fide adanse
ya dance empemanim ansa no ya na ben ba bi efre hofom so ya no so wa dance kurunim ede wo ne manim hwemu a somewhere anase bire bi mu ebe se 16 ni mu sabre ni mu ede wo mani hwemu a pere ya ba ni mu eba be chichire won kuro na ebere won mo ba no na won mo empanyina wodi won manim ya ye fe na kofi ya bi no fe no kofi chirema kuku ono ana na wo ye obi a na wodi won manim e wo ansa kuronim na won mo fo won makonya tuntum se won mo kope won kuro e de achechire nti won mo firi eho ebes e de akonya tuntum no besene ko ba bi e fre honum asen empemanim na won ba hima wo ba hima mponsa de wo ye se wonko esanse ekuro hwane a na nase etu ekuro soso etu wa na nase achenchen etu obetena ho mekuro nso ase ado na won mo no kwa kwachichiri kuro manto no soso ehunu se ebusuafie anase yen nchidi ne na da bi sukom de ye ne a anase komkom de ye ne a yasako akoyechi akonum ye maame no munufo eneti oba apanyini e de oye se obetena no achi na won kobi tinma oba hima mponsa de wanko okachire ho na emomu empanyina ka ho kofi minta ye fe ne nyankuku no anase nyamkire kuku no de ono de okọ no mala na asimpini mfo no wonom asintitiru anase wonom kro titiru wa ema nipa nyina ehunu wonom eye bi ene wonsu ana wondimbo no eye asemanso baby akane no ye ne amanfo no ba ye no anase politics fo no ba abechichire ho ede ho no akoka baby aya efra won finfin mantemo ye ni baby efra ho no mogwa na sekip kusuno ebenben ho papa pa na afi so sa baby efra ho no masen pra fanse praso esa benben ho papa papa yi na se manso ye bia bi akane nanimu no na edi enkwato bi adwa e ho papa papa yi na de enti a ibenya akoro afa na se manso na fese o mangenga enso o manya ginga nkrofo so esanse se woni nyadine na ho nyagine na se woni mamirikato anase wona ayen hera ene na kai hu se obefro hyen de obepi ene akwasi buroni kurum eneti na abrofo na adodo no atete sa mpotem ho na onu mudi nkwato dwuma eye papa peyi na ho beye bia ye bia na nkrofo kro na wo no ma me kase nkrofo na me ka kwasi buroni kokko ekro no onu kodi se adwa no na titru ane nkrofo a from English ya brofo na birem pa ekon ya santo akon ya echire no wo no mo che ya santo no onwo de ya santo no ko ba bi efre honum asempraso anasa semanso ba bia ene bia ya efre honum asemanso no honum de honum kroye na asemanso eye bia baby e na madanse no ne twa utwa para no na wasi ho eya Asante memu na so ye do won akwakoshe baby a ye fere honum anase ene political opinions no na administrative de no or makoka baby e na fere hom finfin mantem na so won nyem finfin mantem fo anase won nya sede enkrofo bi boost o kasa of finfin mantem na ye bodie won fantini ana dabi ne Asante fo krochen ya won ekro ene adanse ansa aya yemo yam pimenim fo no yakofo Asante yo ono ko omo kan krofo from chidom faku ho yo ono kulie hu ahoden akwa wo do bebide nanan ko ye na wono kro no ene wo hwehwe ba bi ekro no ehye anade wo be hunu kro no e fe na semanso ya ne padodo no anim ni yie papa pasa semanso na oburo ko se broni ne dwum treni a na wada kwase broni nkwato dwuma no na eho ene ote na wono mo asrafo so kwa akon no onum kowo a titiru so onum Asantefo ko na onum kowo asema so no onum kokora wonum pe on kora be ebio so asema so ena nkwa na yeta wonum dozu wono ano eho ena obedwade odwade etwato no eho na abedwa no ansa na wode wakọ fashion na de wakọ ba bi ero ba kobia eti wo hwehwe bia anabia ye fe ne say slave museum anase museum ya abrofo abonedunu a
nessa opa biaye pa dia nessa wo so kwase maso ya kane no wonum kuro eye ansafo ene empemanim wonum kuro no ya na kofi menta chichikuku ene oba ahema onum kwachichiri ekuro ya oba ahema de osefe kuntu wonwene a wo kira na abekoro de sense wo chikeka wo yemfa hwembo ene etitinti ne yede nsakoro anase yede bahan ene titinti ene mechemachi na metena mechi a daachi se nofukon de mo a moaba no maba benum nofo esanse baatan bi enufu tetrete ya ne mano saa so ne kompa de mo a moaba no mabedi aduane pa esanse na aduane ene ma wo ba odidi meye ene nti asemansofo eye nkrofo bi a wonum ya santefo titru papa yi ene nti akosi broni no ebire bi bai saa bre na ye akosi broni eni so bre no na wonum edi dwumedi akase ahodo bebire ho ya bebi ewo ho na wonum di say emancipation day ya ye friend say ahoje ebre anasa ahoje da na nyina wonum di no asemanso manim asemanso ewo biaye adansedi e kire se enko atodwuma no ekroso ne biaye chese nananom esoso ebinum ye de wonum ba ho ansa na ye do nkotena hyen mu e de wonum akobiaye ahodo ene ti ebeka asinfosu ene asin ahodo akeka asin dompem ne asin kusifo ede asinfo nyina bebide no ala mesisi oyimu wo ha enchemu aduoson ana enchemu efene say 70% eye asantefo na wonum mpukura no a wonum ye 25% 30% no so ya kanfo ya kanfo no ebi ya jamafo ene ebi so eye wonum a wonum firi achim area achim buakwa area eso akoye ene ti so obi ba no obeka sem foforo bi no okọ internet interfidi so ko kekensem ko hinkansem obi atwato ede wono anakene be kekensem hunu ene nsem wo enim na nya na mabakwasem a monsi na ehui esanse asen efo ye from asemasofo wonum ankasedin ana wonum din dada wonum anananom de fra wonum wadanse no wo be fom so no eye asen ansafo ya omo ana chichi krobi efe ne mpemanim wonum ankasa nanom botoa ebonton echechire wonum amanto ne mantu ne manchechire de kochechire bebi wonum tie enenti asen mansofo kan Asante mai asrafo ko ya fro wonum chidom afeku onum kunye papa na onum akonya no ehye kwamai anase kumasifo ko onum ene ti so obi ba na obeka sem foforo bi enye ne kore na onum kura ansa no so opese ohwe a wo pepo bi so ewo bia ya wo di twamu ade ko ba bi efre ho no mu kekuso no eho na abetwam di afa wo fa oboase anim ho na wo tra kakra eho ba bi ene nti so obi ka bibi na wonimu a onkobisa nananom esansa nananom nimde nananom nimnyansa nananom ni wonmachi nananom ni kakro onmo ye nananom ni pabane a onmo aye ene bia wonmo firi munya tro no na munya sem hu kan esansa nananom de ntankase ni nkonya tuntum atwa jaguso na chichire wonmo kru no wonma man ti wa wonim nananom nchi bia hweye na ankekensem amfa internet so era asenfo nya asantefo asemu de enwen na wokran na wonum pokura na wokran wonum ya kafo asenfo bebire no okochoro nkuro no aya asante ebi fidi mampon ebi fidi bakwai ebi fidi adanse ebi fi ko ene bi nso so fidi achemabu akwa enti wanum na wokan achemabu akwa nso ene mo pesa mo de nchichemu ba achemabu akwa sha asante mu enti se woni makokan 1811 bonsa achemabu akwa na no wusu ata onum nyina asantefo a eniti medi won mu jawo e kire be saba nyankopon no ba de nka mo